Anajima Badu otosu mienu akasa and nsema tudwa se Brekummanhene a year court Sunyani High Court order ne se ma onko bi no ha ne ye pa na mum no o se ebedru brebia Brekumfo ebehia no ono de oba no enye se eyentokwa enana oba ne mum ya asundue mu afise omu nyina ete ba bi fa ko ana etwa se oye na dwese ka ode ne dom a mbebro be 4000 nanka moba eyie no abehye Brekummanhene a wenye baby kono animonyam nanso Sunyani High Court the order to no so said be ma omma ho ni nyina yese nansen wo hwe social media ene ensemo ya Dormaahene ekeka efa Asante ho na akoye se bi producer Doma ene Asante na social media we sisei obia eka na bakosem ne mu se Dormaahene bibia obeka bia no na ayehi afi ose constitution na AsanteHene edin ewom no kra yenyi free office omu nyina eyepe anokwasem pa ne se Dormaahene enye ne tipen 1 seconds kra ene AsanteHene enti na mpanifo no esusu se ebia Brekummanhene eye esum asanteman na opemso eko akogya na chi krakra bra okokra no ahwa na Dormaahene eba hɔ na akokrahye ama nipa akofamewu enuti na mpanifo edekɔkɔtɔ mu yese dabi Dormaahene tena ofie memba hɔ efri doma eba Brekum no ekwan engwakra nanso Sunyani High Court no ede tabo eto nana agyemang Badu otosu mienu so se dabi omoma no emma eye ni bi ontena the chrome na your person will be onye enuti na amama na ma no na nana Dormaahene enso kasai na ochirem se mumya kohwe video no ebra na ochirem hey how yeah sanka bede yeah ko Brekum no kreni nka sampafo bedoma na bede oba me de nhu sanka ba hasan be kan chansa san ba ya henso oh yes aya na Sunyani na ni se ono na de so ono de ka chem se nipa ahensie na nka kwa atwoma e ba be ka ho ka be free sei no oba na domafo e free sei na nka wanchi ne nsoko ene abisim boma ene chira nka bede beso be basi sai sei ne nka e be ko na busiafo ade pa mpesa honte ase ne sei menye bia nsua de da na dia ba pesam kan baka nsura ho ya domafo ya abnofo mmemie ya ni bi batena so a be project hini bi so batena so a onya ne saa o project bia ntime nyamanyo na me de ya me ka cho nsa hu mie wani saa na obia nhwe ne yakoso no wa hu ne me kire ntu fi se be fitin ya na babade tabo atom so sene me ngo Brekum bi ne ba shisha ho odi kan be frame Minister for National Security be frame Minister for Chieftaincy be frame na nhu ne be kan no yam sre be na be mobo me agyemang Badu me nya mobo because Brekummanhene me manimi mu di machi no piama aya me ko che na nimu aya me ko che na nimu na ne me ka che National Security Minister bi ko Chieftaincy Minister na ba yes anu Bapa be mra me so be Brekum ne be misa be say be ya abonofo ana be ya asantefo wonu be hu wonu ka sa na ne entie na mentimi nko no nyina be ya 7% nko no Brekum adehye na ne be di akonya otumfo ya na obai adehikuo no ebe yimiensa frim amana ka baako nti be ninsa miensa no sendruwa bebeda baba ba agyemso Masabio Nedai oya ba akopɛ me nyamranimfo na bede mra ko ya sema nyede me nkɔ
no kreni mra no kra nka betwere no nka obi amadi asem akire nka nwa asem ka na mom ninsa nka ne made hye no ye pio anya hwe kra nipa mpem 9 de 4000 ka bedu ba mom mempese de hye bi so free Asante so ye bunoni oye Brekum ni ba bi ofri bi kura kokomoti bede sabi kokromoti kokoya sa baba kasa Dormaahene ono kwa yanka se omra ugoda nanti ugoda no sabi ba hye da no benin se no yemruko Dormaahene wontimi nko eyase nti ade bi ama mu se ba shada na mom yes no me ni bibi aka na mom ade na si no nkai da bia mekai agyemang Badu II o ebia da bi no akwede akohia ama Brekumfo na bedie nsema na Dormaahene ede to dwa na otwem se eyi na oba no ne mum na oba be hye ohempon na wafiri mu na se okwa no animonyam ne mum enye se oba ene obi abetwetwe so na de osaka biem ne se Brekum ho no ade hye enan ene edi ade ena se Asante ahwemu eyi ba akopɛ enti ka ono pie mu ho a nka enan miensa na aka no bɛbɔ agye no so na se still na sa twitwe ne manson no nka oba be ye no ho nti ye se Sunyani High Court no de injunction eton so se ma omba ne mum o se ha no pa se ni nuano no anase ko ba be hye ne monyam na so Sunyani High Court no de tabon aton so a ontumi ama eyi ne bi ne mum no ka kire Brekumfo se ombehia ne brebi ombehia no de omde aye no ne remfi we ene nsema na Dormaahene de tudwa